Yo, afrɛfoɔ mu akɔ ababa Attention TV so. Nti de biamba m sɛ attention, pay attention. Mede ne ti frɛ saa na no frɛ me mmayewa no mama mfie 3 deɛ aka ho fie ho anaasɛ Cristiano Ronaldo on YouTube CR7 no metwa Christy na masa ma mfie 3. Momfa nkyɛ me voice ne yɛ me ho mfa me nti na ma ahommerɛ aba mu kakra nso yɛbɛsom yɛ man. Ghana sɛ bɛdwo agrada bɛseɛ Mama Part evangelist baako yɛhyia wae. Okay. Yɛwɔ ha na ehu sɛ Nana Brown akɔ agrada hɔ. Ɔkɔ agrada hɔ, yɛn nyinaa nim deɛ ɛkɔsiiɛ. Na ɔmo yɛ too close paa. Agrada yɛ nneɛma bebree de ma Nana Brown ma ne kaa yɛ adeɛ. Nana Brown so deɛ ne ti yɛ. Ne ti yɛ. Obi nnim baabi ɔfa yɛ. Baabi ɔbɛkɔ biara yɛ ma no yɛ ma no biribi. Na ɔno ankasa suban yɛ sɛ wahoɔfɛ de wobɛkɔ na wo suban de waba. Akyire yi bɛhwɛ na akɔyɛ pinsoo. Ah well, yɛ obi nnim deɛ ɛwɔ mu. Yɛwɔ ha nansa yi ara Agrada aba out abɛka sɛ ɛyɛ Langasfoɔ bi sɛbisɛbi wɔn ne ɛyɛ ababaawa no ada na ɛwɔ asase bi ho ne ɛyi bi ne ade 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 ade. Na asɛm so deɛ yɛ no attention ne deɛ yɛ yɛba a baabi a nokorɛ ne da no ɔhɔ ɛne yɛde to yɛn yɛn tie half side nti yɛn na ɛhwehwɛ mu ara ne akɔpɛ obi a ɔnim biribi kakra na nti no yɛwɔ spiritual father bi wɔ ha ya a ɛyɛ odifoɔ Antwi, ae, odifoɔ Akwasi Antwi. Nti no me ne no ɛba bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɔno deɛ ɔnim Nana Brown so yie paa, ɔnim Santiago so yie paa, ɔnim Anase so yie paa. Nti wɔyɛ sɔfo yi deɛ yɛnkɔ no hɔ ɛ na yɛnkɔ tie ne side of the story. Ae, yɛfa asase no ɛho nsɛmsɛm ho. Odi, Agya, mema wakɔ aba. Megye wo so. Wei deɛ wo ankasa wo ba Nana Brown na sɛ sɛ ɔda ho yɛ wo ba. Oh, meyɛ me ba. Ɔsan yɛ me yere, ɔsan yɛ me nua. Oh, okay. Ɔbaa biara yɛ valuable. Oh, okay. Ne ohun ama. Yɛnkɔ ɛ. Nti ɛgyefo a hwɛ me no, ɛɛ mo nti asɛm no mo ntie ne yie. Sɛ meka sɛ ɔyɛ me nua, ɔyɛ me yere a, na na yɛ ɔbaa. Ya, ɔbaa bi aso yɛ bɛrima bi ayere. Yere, saa. Na Santiago soso ɛyɛ me nua. Ah, that na Nana Brown ne kunu no. Yeah. Oh, okay. Ɔyɛ bɛrima nti ɔyɛ me nua. Yeah. Bɛrima bi a bɛrima bi nua. Asɛm na. Ba ne nyɛ tum. Oh, me ne ne ni problem. Mpa sɛ wo ne ne nyɛ tum tum. Oh, tum tum sɛn. Sɛ bɛrima deɛ ɔyɛ dɛ fa bɛrima. Ah, na me me wɔ yere Santiago no so ne yere Nana Brown. Ɛyɛ asɛm bi. Ɛyɛ asɛm bi sa. Ayo, ɛne ɛnte saa. Ma asɛm a Agradaa ka no, me ne ne nyɛ adwene. Otwa ntorɔ. Ɛnyɛ sɛ otwa ntorɔ, but ma menka asɛm bi wɔ ha nkyerɛ wo. Bible sɛ, is it the Proverbs, yeah, 19 verse 30 no, ɔse aboɔ kɔdeɛ kwan yɛ wiem. Aboɔ kɔdeɛ ne kwan yɛ wiem. Ɛna ɛyɛ ɔwɔ nso kwan yɛ abotan so. Suhyɛma ne kwan yɛ po so. Fish nso so da nsuo. Ɛda nsuo. Aberanteɛ kwan da ababaa ho. Yeah. Thank you. Me baabi a Nana Brown ma si fie no, ɛwɔ farm kahiya. Wona sɛ wonim asase no ho asɛm? Oh, wɔn wɔ asase no. Menka sɛ mennim ho asɛm because me ne wɔn adi ho nkɔmmɔ da. Oh, okay. Ɛyɛ is it half plot or quarter plot? Oh, okay. Yeah. Na sɛbi obi bɛyɛ adwuma ma a adeɛ ɔne ne sika bɛyɛ deɛ ɛmfa ho. Na asase no wɔn tua aka. Wɔn tɔ wɔ ɔhene bi nkyɛn. Ɛwɔ Sootuo. Oh, okay. Menkɔ deep bebree. Yeah. Na sɛ Agrada bɛka sɛ Nana Brown obi ne ne daa sɛ wɔnya asase no a, ɛhɔ deɛ mɛka kyerɛ Agrada sɛ mene ne nyɛ adwene. Because wɔn tua bi koraa na ɛka balance no. Wɔn tua bi koraa ɛka balance no. They told me sɛ balance no aka no ɔhene no ɛyɛ ne ho style pɛ sɛ ɔbɛyɛ papers na ma wɔn. Nti no ɛno akyiri Mr. Champon no nya sika bi ɔna wɔde kɔ tua balance. Mr. Champon no hwan? Ɛyɛ Nana Brown kunu. Santiago. Santiago. Na yɛfrɛ no Champon. Ɛwɔ ɔde Mr. Champon. Oh, okay. Wɔn kɔ tua balance no ma ɔhene no. Nti sɛ Agrada ka sɛ. Sika no hwan na ɛde ma wɔn kɔ tua? Ɛyɛ ho adwuma a sɛ bɛrima no nso twa series ne adeɛ sɛ woyɛ actor. Ah, Agrada mmoa bi anim. Oh, dabi, sɛ meka sɛ Agrada mmoa wɔ mu a na mahu sɛ Agrada de sika ɛma wɔn. Wate aseɛ? But what I know sɛ Nana yɛ adwuma ma Agrada. Na ɔyɛ adwuma ma Agrada deɛ ɛden a Nana no. Agradaa bɛtua ne ka. Ɛna Santiago no nso so no, saa time nso wɔn wɔ aboboyaa bi a ɛyɛ yɛ adwuma ɛde ma wɔn. Nti sɛ na wɔn wɔ iros nneɛma nyinaa yɛ dɛn egu asase no so. Na wɔn bɛkyerɛ nso mason a ɔyɛ adwuma no wia wɔn. Nti sɛ me manya mason koraa de aboa wɔn a, then I gave mason. Nti later Ɛna mason no ne maa ne mason baako a ɔno nso so yɛ dɛn ɛkɔ adwuma no ma ɔkɔ mo kɔ start adwuma no. Nti sɛ agradaa sɛ Nana Brown ɔmo gye asase firi sɛ na landguard mi ɛde ne baayɛ ma ne ne bɛdaayɛ a me ne agradaa nyɛ adwene wɔ saa hɔ. Na Ɛnyɛ nokorɛ. Um, time a na Nana Brown so kɔbɔ agradaa amaneɛ na wɔ hɔ bi. Oh, me deɛ Nana Brown nka nkyɛ sɛ wakɔbɔ agradaa amaneɛ. Sɛ Me deɛ menim na sɛ na na Santiago Nana ka kyerɛ Brown me yɛ sɛ nyina na ɔka kyerɛ wo. tie me Santiago ka kyerɛ me sɛ ɔmo land no wakɔtua part payment. Na. Mempɛ sɛ mɛbue nneɛma so akɔ akyiri. Wɔakɔtua part payment na aka kakra na wɔatua awie. Wɔamma nhyia agradaa din o. Ɛna afei ɛbaa ne sɛn sɛ. Wɔtua ka wie no, mason kɔyɛ adwuma ma wɔn. Ɛno ne fie a ɛsɛ sɛ wɔte mu wɔ Farmers. But yɛ. Saa time koraa na wɔn hae dan. But ebi edu baabi no sɛ na am sɛ ɔsɛ ɔhene no yɛ ne ho sɛ ɔmpɛ sɛ ɔde bɛma. Oh dabi na ɔhene no wɔn sɛ wode ɔhene wonim sɛ nkran ahemfo deɛ wode ne kaa na wantua Ɛyɛ den ɔ, ɔbɛtwe, ɔbɛtwe wo mu. Mom me ba hold on yɛntie Agradaa soso ne nsɛm a ɔka no na yɛnhwɛ ɛne compare ne wo deɛ no yɛnhwɛ difference a ɛwɔ mu because sɛ Agradaa no reka sɛ ɔmo bɛkaa biribi saa kyerɛɛ no ɛma afei kye sɛ ɔno ankasa koraa na etu nkorɔfoɔ de kɔɔeɛ a na sɛ woka sɛ na ayɛ sɛ ebinom mpɛ sɛ ɔmo ɔmo de asaase no bɛma no a then ɛ connect to Agradaa deɛ sɛ deɛ Agradaa Daabi, ka daabi, no daabi, nokorɛ ketewa daabi, bi na daabi, daabi, asɛm wɔ daabi, ho. daabi. Asɛm bi a ɛni asase no, asase no, me werɛ fi exactly amount but I knew sɛ wɔn tua ma no bɛka 200 million sɛ bibi saa. Wate ase? Na nipa nso ɔyɛ adwuma ma wɔn no, ɔyɛ footings no owia wɔn, ɔfa plywood sɛ bibi saa koraa wɔ site hɔ. Ɛna wɔn Mr. Champon na ana kunu ne pam no sɛ mɛkae paa. Mpakyɛ o, na na mode plywood no kɔguu hɔ ne iron rods no, wokɔ kan, wo kɔ kan. Oh, asɛm bɛn na Ɛno, woka? no, sɛm deɛ meyɛ host. Tons, tons a, iron rod is tons. Yɛ ɛyɛ ton, ton, ton. Yɛde kɔ, na mepɛ sɛ ɔmo Wade kɔ ase, na wɔ hɔ. plywood no, ɔmo de si baabi, there was a room on it. A dan no bubu yɛ a, ɛno mu ɛna wɔde nneɛma no gu ɛhɔ na wɔkɔfa nneɛma no bi. No, me bo, Tie me na menni hɔ. Menni hɔ bɛtɔ bɛka kyerɛ me sɛ, tie me, tie me. Nea mepɛ sɛ mema no atiefoɔ, menim saa, but wohu sɛ, No, mepɛ sɛ atiefoɔ obi wɔ adwene mu ɔbɛhu da na hɔ wɔ tie nsɛm me, bi ho. me, me, Nana Brown. Yɛmfa nokorɛ no. Wo deɛ me, meka, Nana Brown ɔnyɛ me tamfoɔ. Dabi, dabi, Me dabi. menim Nana Brown sister panin. Menim ne sister panin ne ne kunu. Ɛnam Nana Brown so ɛna me me startee media so. Ɛno nso kyerɛ sɛ ebia Nana Brown yɛ adeɛ na ɛnyɛ a mentumi nka nkyerɛ no. Mɛtumi aka nokorɛ akyerɛ Nana Brown pɛn because sɛ ne kun ɔde abuo bɛma ne kun a ne kun te sɛ me. Ɛna me ne Nana Brown tan though ɔfom me. Bɛakyi no ɔfa ɔma nipa bɛpa abekyɛ ɔma wie. But sɛ ɛba sɛ agradaa sɛ ɔno na ɛkɔfaa sarikifoɔ bi ɛbaayɛ ma owie no Langa ne ni ne ne Nana Brown kɔdae deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Wo na nkokyɛ me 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 interact no. Ɛnyɛ sɛ bi a mepɛ sɛ woka deɛ ɛnni sɛ woka o, but mempɛ sɛ mehu sɛ nokorɛ bɛdɛ ɛbɛdɛ deɛ ɛbɛka nokorɛ. Wonim sɛ ewiase sɛ obi repɛ biribi wɔ obi hɔ a, yɛtumi ka nsɛm bebree. Deɛ woka no menka sɛ woboa. Ebia na ɛyɛ nokorɛ mpo sɛ asɛm bia mpo ɛnni asase no, landguardfoɔ bi ayi, but ebia ɛyɛ ɔno ne nkɔmmɔ a ɔkɔdiiɛ Ɛna a na ɔde kɔpɛ mmoa. Me deɛ me nyi ni. Because me nea me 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 ka kyerɛ Ɛnyɛ sɛ wonyini wonnim. Me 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 nim. Nea me pɛ sɛ me ka kyerɛ no sɛ me me na wɔn te NIC. From NIC no ɛna wɔn nya adan wɔ Poku ase kwan mu a aborosan wɔ soro second floor. Ɛhɔ na Nana Abra ne ne kun wɔ. A me wɔn start J Ghana kora me kotwa video de ma wɔn. Wɔn start dɛ. J Ghana wɔn TV no me me kotwa program kora yɛ dɛ ɛde ma wɔn nti through Nana Brown so na mede ba Ɔman Channel 2019 nti yɛbɛyɛ te sɛ family wade ase Nana ba me fie ɔba ma sɔre medi me birthday korɔ ne ne kun nyinaa ba so wade ase ɔno nso Santiago di ne birthday that time ma tɔ me car ne brand new mede kɔɔ bi ade kye kɔm nso bɛgye de kɔɔ Daamo Apia nso program. Okay. Ɔmo bɛgye wo car ne kɔ dama. Thank you. Ɔmo wie no ɔmo ne kun de car ne brɛ me. Nti na there's no biribi yɛ dɛ ɛni ɛtim. Ɔnte sɛ Cindy bɛpa me kyɛw hɔ na me ne Nana Abra bɛnya issue. But ɔno tena ase wie ɔbɛpa me kyɛw sɛ sɔfoɔ na meyɛ na yɛntwa so ɔpa me kyɛw. Ɛno akɔda. But sɛ saa time no nyinaa na asaase no ɔmo atɔ ɛma wɔatua kaa ma no abɛka sɛ if meyɛ right a 200 million. 200 million kyɛde o. Na hwan? Na ɔmo nya nkɔ agradaa hɔ. Na ɔmo nkɔ agradaa hɔ. Good. Ɛno mu, ɛno mu, ɛna Mister Champon no, ɔno na menim sɛ ɔabɔbɔ ya a me m'ani saa tam ɛna ayɛ sɛ menim. Ɛyɛ Santiago. Santiago a ɛyɛ adwuma obi koraa bɛwia bi. So ate aseɛ? Obi bɛwia bi. Na fie a wɔn ti mu no, ɛno koraa nka menim koraa sɛ nka mede ba. Fie a wɔn ti mu no, man na ɔte mu ɔyɛ strong ɔhɔtet. Nti me koraa na mekyerɛ sɛ wɔn move mfi fie no mu. Okay. Ɛna mema wɔyɛ direction nti na fie wura no ntumi. Ɛna mo a mo move bɛtena ha. Saa time nyinaa asase no wɔ hɔ o, a wɔatua ma no aka 200 million. Nti 200 million no mu no, na wɔn nyɛ sika no nkɔ. Nti nea ɛbaa ne sɛ, man no pɛ sɛ, ɔhene no pɛ sɛ, Sodom hene no pɛ sɛ ɔtɔn asase no de ma obi foforɔ. Ɛna Mister Champon no frɛ no lawyer sɛ sei na Kwasi Abu a ɔhene pɛ sɛ ɔbu me nie. Nti wɔn nya 200 no half of it. 100. Ɛde baeɛ na wɔde kɔma ɔhene no. Ɛna ɛde akomatɔyam baeɛ. Nti me menim time a Agradaa susu baa mu a ɔbɛkaa sɛ makɔfa nkurɔfoɔ ma Nana Abran no nti Nana Abran wie no ɔne nipa no ada. Mpakyɛw. Ɛhɔ na meka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ true. Me ba, sɔfo. Metie wo. Sɛ asase no sɛ yɛ start na Agradaa ɔmo nya nkɔ Agradaa hɔ. Dabi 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 dabi. Ɛyɛ dɛn na Agradaa te? Later on mesɛ ɔmo wɔ asase no dada. Nam sɛ ɛyɛ dɛn na Agradaa te asase no ho asɛm? Oh, ɛna meka sɛ, nkɔmmɔdie deɛ, That is wakɔyɛ it. adwuma, tie me ti, wakɔyɛ adwuma de ama no. Oh, maame, yɛn nso yɛwɔ asase daa. Me mɛtumi aka sɛ Santiago koraa di ne birthday no, na saa time no, Agrada nkurɔfo ba, JJC no nyinaa ɛba ase bi. Nea ɛkyerɛ sɛ Agrada abɛtwam yɛ dɛ, me kura mpo Saa party no na sɛ na Agrada na sponsor ayɛ no. Me me deɛ me me kɔɛ no ɛnsa biribiara wɔ hɔ dada. But sɛ deɛ yɛtete. Na sɛ Agrada atua na anabra nka nti sɛ ɔde ne sika kɔyɛ birthday ma ne kun koraa ɛnyɛ wrong. Dabi sɛ yɛnka sɛ wrong yɛba kyɛ sɛ like clarification sɛ saa party no na yɛtete sɛ ɛsɛ Agrada na sponsor ayɛ no. Ɛno nti Agrada na ɛbɛka sɛ ɔno na ɔsponsor anaasɛ na anabra na ɛkɔka sɛ Agrada na Yɛwɔ sponsor. media no mu o. Oh dabi hwɛ wahu Ghanafoɔ yɛpɛ nsɛm bi ka nso yɛntumi nsi no gyina. Me deɛ me mekɔduu hɔ anadwo saa da no me Ɔsɛe Kwame one God yɛkɔɔ bi infact me me ne me yere na ɛkɔɔeɛ ɛno koraa na ɔmo sere me Manase sere me sɛ waba program antimi ankyɛ because ɛbɔ bɛyɛ 7 8 9 no ɛna me tumi kaa bɛfi sɛ ade kye a mɛyɛ asɔre one God no deɛ ɔmo wɔ mu gyina mu ama ade yɛ dɛn akyimeɛ because ɛma baeɛ Kama wɔ hɔ. ɛma baeɛ. Ade na abɔ one God akyi na wosɛ ɛma baeɛ. Oh dabi sɛ manka one God nko a. Wosɛ one God mu deɛ ɔmo twɛn ma ade akyi sɛ mma. Ɔsɛ Kwame koraa tena mu. Ah ah na ɔsɛ kwa. Tie me tie me masɛm no me se me me kɔ me ne me yere na ɛkɔɔyɛ wotie me Ntie o paa. yɛkɔdu hɔ no ɛna yɛhu sɛ mmaa ba Ah okay. enti me so deɛ mɛyɛ asɔre sɛ one God ɔnkɔyɛ asɔre Mm. ɔnkɔyɛ asɔre Mm, okay. Nti ɔmo ɔmo kɔyɛ asɔre na ɔmo ne mmaa no ka. Manase ɛna ɛbɛsere me sɛ odiyifoɔ ɔkɔ nyina n'ani hwɛ n'akyi hwɛ n'akyi hwɛ n'akyi hwɛ n'akyi. Sɛ wogya mmaa no hɔ akɔ. Sɛ megya mmaa no hɔ akɔ. Ɛna sɛ o dabi ade kye a mɛyɛ asɔre. Ɛna metu mika. Saa time mekaa yi matɔ no foforɔ. Ɛna agya megya wɔn hɔ ne me yere yɛba nti me koraa ade kye ne Manase sere me sere na me sɛ kɔmena nyɛ ne nti na me kɔ no na mmaa no aguɔ no sɛ me ba me ne me yere na ɛbaeɛ. Ɔsɛ ne wokɔ nyina na ɔhwɛ akyi hwɛ akyi hwɛ akyi ɛna ɛde yɛ sere. Saa time no asase no wɔ hɔ a wɔtua koraa ma no aka less amount. So ate aseɛ? Nti sɛ agradaa pa apɔnten bɛka maame no ɔwe snap o. Agradaa ɔwe snap o. Ɔwe snap no saa wɔsi abɔnten nsɛmfo nko ara na ɔka o. Wohu sɛ agradaa kuta snap da? Oh! Ɔwe da. Maame nka sɛ ne agradaa yɛ ebi ebi ni. Nyɛ na agradaa na bɛka sɛ kwaku bɔfoɔ okita sɛbi kwaku bɔfoɔ ne ntɔhwɛ mu ekita ne yere pɛn akyi Kwaku Bɔfoɔ ɛ ɛ afa ma saa ama ne mu mogya sɛbisɛbi wadi twa ama ne yere ne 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 mu mogya nyinaa asa. Sɛ na ɔno ɔno ɔne ne ko ntɔkwa. Na deɛ obi ka sɛ wo wawe wawe snap a ɛno yɛ dɛn? Na ɔno ɔne wo nko ntɔkwa. Enti ɛberɛ a deɛ bɛtumi ahyehyɛ adwuma. Me ba, ma me. Sɛbi wo pa kyɛ sɛ Nana Brown ku Acheampong sɛbi ne ma ne bɛma nyɛ adwuma. Me ba, ma me ma me nka asɛm bi wɔ ha. Asɛm a Agrada ka no nyansa bi anim o. Ma. Hwɛ wobɛhu sɛ bɛyɛ saa na Nana Brown nso asɔre na ɔbɛdi atɛm. Me ba, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo na memma wo mfatoho bi wɔ ha. Yɛwɔ ha na yɛhuu sɛ ɛyɛ Kwaku Bɔfoɔ, ne wɛka baako, ɛba abɔnten sɛ ɔse wɔntua ne ka. Ɔntua ne ka. Ba wonim, na ɛyɛ ne nkɔmmɔ a ɔkɔdiiɛ a na ɔde retwitwa agye ne ho wɔ kwan bi so na ɛkɔfaa saa nsɛm no nyinaa de baeɛ. Na ɔbɔfoɔ atua ne ka. But the point is, ne yere bisa ne sika no a ɔse ɔnni sika no, instead of sɛ ɔbɛka nokorɛ sɛ ebia Yɛtua me ka. Yɛtua me ka na madi. Anaa mede ade foforɔ no. Ɔkɔtwa nto sɛ yɛntuaa ne ka. Ɛma ɛkɔyɛɛ hee ma ɛba social media. Ɛma ne yere de kɔdi nkɔmmɔ ma. Nti na meka sɛ, ɛbɛtumi aba sɛ na n'abena atɔ n'asase awie. Watua n'asase awie, aka ketewa bi. But ɔkɔɔ maame no ho na ohuu sɛ maame no wɔ abadaeɛ, obetumi aboa no no, ɛna ɔse okay, ɛnneɛ saa deɛ a manya opportunity. It's, menkaa sɛ saa na ɛteɛ o, mese it can be so because sɛ ɛnyɛ ne saa a, anka Agradaa onim asase no, yɛtɔ no ɔnni hɔ na ɛyɛ dɛn na ɔbɛnya ho nsɛm. Nti ebia na deɛ wo wonim no yɛ different, na deɛ ɔno na n'ankasa ankasa so kɔka kyerɛ Agradaa ɛyɛ different. Ɛhɔ deɛ Ɛhɔ deɛ wonni hɔ. Ɛhɔ deɛ menni hɔ. Ɛno asɛm no a Agradaa ka sɛ ɔno na ɛmaa Asafo Akyɛbi ne Nana Brown kɔ asase no Ɛno so nso na yɛnni hɔ. Ɛno yɛnni hɔ. But me m'asɛm ne sɛ, me no ebia metwe me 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 ne Nana Brown ntam twe kakra no, ɛna ebia saa nneɛma Nneɛma nyinaa bebree sisi. ɛkɔeɛ a mennim. Wonnim. But mepɛ sɛ mesi so kyerɛ Agradaa sɛ, sɛ ebia ɔka sɛ barima no a ɔne no kɔ asase no so no, because wobɛkɔ asase so a, ɛnyɛ Nana Brown nko ara, ne kunu bɛka ho. Nti term bɛn ɛna saa ayi landguard Asafakyɛ no nya kwan ne Nana Brown kɔdaeɛ? Mm, okay. Wate maseɛ? Okay. Term bɛn ɛna Nana Brown no kɔeɛ a ɔkɔeɛ a ɔma ɔne saa akoa no ɛkɔdaeɛ Agrada ɛka no? Na sɛ ɛnyɛ baabiara so na Nana Brown kɔ a ne kunu di n'akyi. Ɛnyɛ true. Hwɛ, time a me me starte Ɔman Channel, mekɔɔ Ɔman Channel no, wahu, from 2019 aba no, ma ebi wɔ a Nana Brown wɔ me kaa mu, ne kunu wɔ kaa no mu. Saa time me kaa no, Nana Brown bɛse, ɛtu wusi wusi. Na sɛ me ne Nana Brown yɛkɔhwɛ sponsorship a ne yɛpɛ yɛnam office to office na ne kunu nka yɛn ho. Oh, dabi, yɛwɔ baabi wɔ hwɛ, Mostly no na mɛtumi aka sɛ na Anna Brown ne Cindy Cash ɔmo kɔ wusu bɛmpaw paa na ne kun ebi wɔ a ne kun ka ho bi a yɛdu adwuma mu hɔ a na ɔmo kɔ but ɛntumi mma sɛ sɛbe sɛbe na na bɛ kɔ so low sɛ nea agradaa ka no obi boa wo akɔhwɛ w'asaase no yɛgye afiri wo nsam a nkra deɛ sɛ yɛde mmoa boa na ɛte ha na sɛ watumi aka sɛ boy no n'atumi ne Nana Brown kɔdae seesei ka kyerɛ agradaa sɛ ɔnkɔkyerɛ hotel ko a Nana Brown ne ne kɔdaa wɔ mu a Wontumi nkyerɛ, wonni fact. So ate ase? Because of social media, nsɛm obi bɛka obi nsɛm no agu ne ho fi na obi aka bi nti no, ɛno na yɛde abɛtena social media. Ɛno deɛ me mete aseɛ. Na yɛ sɛ social media deɛ Nana Brown so ka wɔ social media nyinaa ntorɔ nko. Oh, na sɛ nyɛ nsɛm biara na yɛfa no, yɛfa social media nsɛm nyinaa na yɛfa. No, meba, kɔnta meka saa sɛ deɛ Agrada ɛka nyinaa ɔboa deɛ deɛ Nana Brown so abɛka wɔ social media ɛboa. Ɛna me se, social media nti obi tumi nhyɛ adwuma to obi so, na yɛaka nsɛm no yayaaya. Ɛnyɛ nsɛm nyinaa na Nana Abra bɛka a ɛyɛ nokorɛ. Ebi wɔ ha a ɛyɛ nokorɛ. Yɛse kyerɛ me onyɔnko na menkyerɛ wo suban. Ɛne deɛ, between Nana Abra ne Agradaa no, mentumi nka sɛ kyerɛ me yɔnko na kyerɛ me suban. Na mmom, nsɛm bi wɔ hɔ a Agradaa bɛka nnɛ a, nokorɛ biara nnim, ɛyɛ bosiremka. Wate aseɛ? Nsɛm bi wɔ hɔ a Nana Abra nso bɛka a, ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ nokorɛ, ɛyɛ bosiremka. But sɛ to the extent sɛ ɔbaa warefoɔ deɛ, wobɛtumi aka sɛ obi a wokɔboa wo a, me ne wo akɔda. Ɛnneɛ mɛtumi aka sɛ na n'abra yɛ cheap. Ɛnso nnɛ ɔno ne kunu na ɛda so teɛ. Because of social media na n'abra no bɛsi odi atɛm. Ɛnneɛ ntɔkwa ba a obi atumi ka asɛm a ɛbɛyɛ nipa ya. Wate aseɛ? Adada no bɛka nea ɛbɛyɛ ne ya a ebia ne kunu. Na nɛ na n'abra nɛ na na n'abra bɛte sɛ obi ne na n'abra akɔda. Manase kura na na ɔda na n'abra no ɔmo hɔ wobɛkɔ no ɔda hɔ no. Ɛda bi kura ɔkaa sɛ ɔne na n'abra ada. Ɛmmɔ ne kunu abam. Onim ne yere no. Sɛ ne kunu ayɛ saa agradaa kunu pɛpɛɛpɛ. Onim ne yere sɛ ɔnyɛ saa. Wɔn ni hwee bi a wɔn dɔ wɔn wɔn yere. Wate aseɛ? Edu baabi no Manase kan pop eh, social media so so ɔne Nana Bra daeɛ ɛyɛ ne yere sɛbe ɛyɛ ne sei ɔne da no kɔɛ ne ho adeɛ na wanyɛ no kɔfa ɔbaa foforɔ keka nsɛm nti na Nana Bra nya broken heart nti ɔne keka nsɛm bebree mmoa kyampɔn aba mu because wodɔ obi a ɔnhwɛ ne ho tan. Yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha na yɛbɛwie yɛ time no nti no ɛm mmerɛ bi mete sɛ na Manase yare ma wo wo saa no yareɛ. Oh ɛyɛ ɛ ɛ mɛ mɛtumi aka sɛ ɛnyɛ sɛ yareɛ na obi tɔ sɛeɛ saa asɛm no koraa no bɛdu baabi no na Nana Abra ne Manase ko no wɔkaa sɛ Manase wɔ AIDS so ara sɛ ɛma ɛbɛyɛ hee wɔ public ɛbɛyɛ hee But to me no, ɛnyɛ AIDS na Manase wɔ. Na ɛyɛ ɔsɛeɛ, ntɔyareɛ. Yɛn Ghana asɔfo yi ara, berɛ a ɔs ɔs ɔ ayi ɔyɛ sɛ ɔyɛ expose koraa ɔyɛeɛ. Na ne honam dua no, ɛno na metee aduro bi maa ne noaeɛ. Ɛno mede ebi mekɔ koraa mede kɔma Nana, mede kɔ Nana Abena hɔ na wanoa na wanom. Ɔno ankasa hu sɛ ampa nsakraeɛ yɛ dɛn? aba na nipa nso yare na wowɔ aduro no atema no a ɛnyɛ bɔne nti Manase bɛhuu sɛ ampa mewɔ biribi me ɔhu sɛ mewɔ biribi na ɛnyɛ wo na wabisa koraa menka wo baabi ada sɛ mede me nenam nti mehyia menti asɛm bi a da mkɔtɔ dwam menka wo menti membɔ baabi ada mewu yɛ nkwa mebisa wo wade aseɛ nti Manase me ne ne bɛ live as a brother tɛm ɔwɔ outside country koraa na ɔfrɛ me nso mammɔ obi amaneɛ da. Obedu Ghana ha ɛna mete sɔ yare. Me wish no good ɛyi recovery ɛyi sɛ Nyame ma no nsa ne yare ntɛm na ɛmoa. Enti sɛ nnɛ mete sɛ Nhu Ahi bɛkaa sɛ na Manase anya stroke me gyina hɔ sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ansa akyi wabɛyare akɔda hospital. Mennim fie a ɔte mu. Sɛ wobisa me a mate aduru ama Manase pɛn. Nti ne yareɛ foforɔ yi aba yi so sɛ adɛn na wonkɔsa ne yareɛ? Oh sɛ Manase frɛ me na ɔka sɛ odiyifoɔ meyare na mɛhia wo mmoa a, why not? Sɛ mehwɛ na ɛnyɛ spiritual way na ɛyɛ physical way anaa ɛyɛ spiritual way na m'ahoɔden nko ara bɛtumi a, mɛte ahaban ama no na ɔde adware na wanoa bi anom, ɔbɛyɛ free. Wo last words? Me last word ne sɛ, ɔdɔfoɔ, social media ma yɛn akwanya, yɛnka nokorɛ, yɛmma nea ɛwɔ hɔ nwɔ hɔ, na mmom bɔ wo ho ban. Bra na mente nhaban ma memposa, memfa foda ɔtam mfra, memfa sisflas mfra, memfa nyama ngugu nyama mu, memfrɛ tumi. Yɛpagya nsuo na wotumi soa deɛ a na ɛsɛ wo ho ɔden. Woyɛ yɛ wie ma wowie a fa dware na bene wo ho na kwasea bi ama odua. Na nipa ɔte aburokyire so nyɛ dɛn? Oh, ɔwɔ aburokyire otumi deɛ maili no. Yɛbɛte aban na yɛahyehyɛ na yɛde kɔ DHL na yɛayɛ na yɛ maili. Yɛbɛkyerɛ sɛnea ɛsɛ bɛyɛ. Nyama yi sɛ wode ka wo mposa no nyinaa no, sɛ ahaban no mente no anikan o. Ebi wɔ anadwo 12 mekɔ wiram. Ebi wɔ koraa kɔ sɛ ogu nsa. Nti meba o, obi a um, na mebisa last one ne yɛfa nsɔre so. Obi a wahwɛ bɛrima ama bɛrima no akɔ sukuu awie na kakra wastart adwuma. Ɔbaa na ɛhwɛ bɛrima no. Ɔbaa na ɛhwɛ. Ɛna bɛrima no nsuo ɔbaa no. Bɛrima no agya ɔbaa no akɔ akɔtena ɔbaa foforɔ nkyɛn. Ɛnyɛ case bia, ɔne ɔmmra. Ɔmmra ma meyɛ sunsum nnwuma ɛmfa ma no. Ah, bɛrima no bɛsan aba back. Ah, wei yɛ dɛn? Ɛyɛ just. Me lɔke w'adwene na waba fie na w'adwene a bɛyɛ steady. Bɔ number no yɛnkɔ. Me number yɛ 0543 41 91 60 ɛno ano. Alright aha na yɛde mo bɛsi attention I hope sɛ wa pay attention watie deɛ ɛkɔɔ so nyinaa Nyame ɛnka obi biara ho na um, agya me nso maba me mewɔ ayaresa fie mesa me ho yareɛ nti no um, yɛwɔ ha yɛne mu nyinaa ɛyɛ Nyame nhyira obi biara yɛfrɛ me Theophilus Annan wobɛtumi afrɛ me Mario I love you bye bye.